say enya me ba na sa scientifically be proof no wo mo share abusuane se wo mo nte ase e ma mo koye DNA no me mum na omo hye me say me na me nkọ Baby mi bisa se omo ne share say mo koye DNA no omo kan e na omo share say wo ye den me nkọ pesika emra na papa no so kura asade kan ho say me nisika wo ntina me so me tu ana mo ko FM station ho na say wo na say wo pesika ye DNA wo na wo call for DNA nti say social welfare for ne hye say kokko pesika be DNA wo nya mfom kwan wo na say wo susu say akra ne nya wo bente wo hwe no eti say social welfare say kokko pesika bra ne nye DNA a bone be no maye omu say omu anye bone na mum no say de na papa no so kan wo say me niska na me ka say mu say enye no kore sika de na ubotom nti say papa ne so niska na wo ska wo na wo call for DNA mfom so bi anim yes na de me kan say me niska wo nti na me di kan de ko ba bia o metimi aboa me na say wo niska so twemanso wo niska so call for DNA enye say ya ba juska twemanso wo person ye DNA wo tua usika money na hand back na ground usika nie wo DNA nie ya ma wo nti to awasem no so mame nti eno na mo say dia na social welfare no so kan no na nti ja na me so yes na me sa tu na mo foforo na ma hwe say mo bi ebetumi afiri mo aba eno nti na me ba eno nti na ba na se nka wo ba se yenye DNA no free ema wo ana se ye fe wo mo na wunti usika nye DNA ana se yenye DNA free dia nti na ba eno so sa na me bisa se mienu nti mienu na me bisa no emu de he enti na de case na ba okay na nka me susu se mo bi betuma ba se bia ye DNA na se de eye ne de no na wono atua ya nya ne sa wa ha wo na wo call for DNA meboa se abusua ne mra na munye DNA wo de call station bi wo mo frɛ wo mo no o mo ba ya kire tam so se wo mo ma enye DNA no o mo twetwe wo ho nya sa ne te de ya se DNA se ye be frɛ wo mo na DNA na wo call for no ye be hwɛ ameki sure say akra ne beba ne ya twe ne ho niema e de akwa ye DNA no so hia no en ye ho fa ushia girl ne we ija ena ushia no na ne dai day na onya day na ti kwa be na fa so ne dai o se ya wata atwam o ye mentem o ta atwam o fie ho ena akwose ne pe o ti ase na dem moe ena de komo no oyire oyire we o satam na o watu kwan bia wanu kasa eja mente o nka yarega watu kwan oyire tu kwan abaya nam ne baabi o se makofa ne nada o ne twempena di san ansa na wo be ka che o se nyinsan ho eno sa ba sa ne che kakra mo twempena ne che be sen be sen o be encheda ndru ye friend say some months bi edi sen me pese mi hu because say wo call for DNA what you say just say analyze ne etimi diagnose na ewura ehu kwan a nyinsen ne fa so bai na yeso ye de adwen toto ho ansa na DNA na ba so etu ni hie mu no edi sen ansa na wo be ka cho so onyim am say o de be 4 months bi 4 months na mo da to so ana pacho de wona ne da do sen be 2 pe no so onyim sa no ka say nyinsen wan kura de ba over yarega quarter half okura to be the jinse ba etu ne da 2 pe na obeka show say onyem na oka so onyem no na adisen moda ye ne che ansa na nyinse na obeka che man me jide say me shada enhu da me no da ye no pote de but omode me omobai kan no say aka ne be ne 5 months mu ho na wawo na say woni ne die no nyinsa ne ba ye fan say 1 month later no me kan kire what na se anya be 4 months ansa na obeka kire so wanyim ubisa ne say die ntia on na wo fon mum na ebe ka kire wo no anka say de wa meka ade o ya akra wanya akra o hwe na wanya mfi be sen min sheda hu ba ode wani bubu a wanya be sen be 23 okay and I want kasa so was saying 45 23 abaya na adwemu da ho pa we fine wouldn't be entire yarega mi bisa so we fine was it papa won ne te papa ne den won ne te keke anase ne busu ani
ayi oye obi a yakofa na afiri baabi ebetena wo mo abaya no okay na chese nye busuani papa na wone ne te no papa ne ba ene ne da mpacho enu echi papa ne ba nan fofo nya na dan fo keke o ne nan fofo enso ba ene ne ba beda wo bisa abaya no ma ne gitum se no kre mpacho enu ti na mi bisa asa na adwin mu da ho onya adwin mu ha obi a according one chese almost omuba no obarepu no force na omuba yire papa ne ba enan fofo no omo yire ne dai one ne ma no na aka bo mu na omo yire no ene ne dai sa time nyina no onyema na nyinsan ne mai sa time no de me nhyeda hu time koro a omo de yes ade na wo bisa ne se no wate no na wawo anase no onyem na wanyem du bisa no oji tum se ya mpa oka kire papa no wase waka kire wo mo wane ne yiri nyina waka kire wo mo but say amwa bi amfi abaya no ye sure se na adwum da ho well na adwum da ho o ye sure mpacho o modam David problem bi any na adwum mu over yariga wo be call for DNA ma ye hu no kre sabi onye jimi bia se onye nipa bia o ye basa meaning to me there wanye basa to you but to when o ye basa say dia me hu no na me of ayariga to you no onye basa but to when eno ye basa say to obi but me say ba wan kasa de hu no o ye kama e de na chewa de se ne pe oh say there then na who on ho because also was 45 and on 23 the 45 23 the gap near wide ti there na who no akra keto a won na mo twam ofie ko ne ba bi mu a de ko se ne pede na who on ho then no de timisi then na tazi then na timisi debi we pese mi hu ade ko de potin a ewo abaya no a wugya wo yire ho ekokofa no de ndia ana me kire se bibi sa atemisi bibi sa sen se obia ohun wa hu oba se ni pe a to ne minim se si be ma de se be ma na se oba pe eti de na ewo abaya no a eye wa kono a wo de pe no eno na me pese mi hu an se wa ye oba nto oba bia na mana se ne pe sa na ate ayarega etu oba bia na mana se ne pe de na wonu e bia ne to na so ne kala na se de na na wonu ho an ho ye ofe na do enye se bia me sa na me tie de na hu wonu ho a e chewa akopɛ no de de bi pese mi hu adekodi a e wo sa akora no ye frɛ ne sɛn abaya ne frɛ ne sɛn e frɛ no Reta adekodi a wa reta ho a ebi ni wo yire ho a wokɔkɔfa reta no eno na nka me pese mi hu de ebi ni wo yire ho a wokɔfa reta de si wo yire ni mu asem pacho say de si wo yire ni mu asem say reta wo ama o pacho e de na wo ya fa ho o wanya bibia wa pata no o mo say me no ke kansem be ntawatawa bi ba yentem de ntawatawa de be ba kra nti ya so bibia ma so we wo pata no menyam patano but maka dia isi akwa no wo ye no anya sen se wo ba no anya sen nse wanya 8 anasa 10 months January na wo ye ena sa 10 months ni 10 months ato no anya pata wo yire aw sende met me ma pata ma yebi kakra ma no de wo ye den ma to na me kakra eni ma ben me be se mi hu oh anu do ene me no mi anu and a wives association anu do me no mi anu wives association wo yire wo no mo be komu no na wo yire kama afi otu ne to kakra bi wo se makwa fa reta nyinsa na gugu so ba jere oboa kanokre reta nyeme no na gugu so me hwe no mane ko hospital no na ode betu mani mu se ne doctor fo ka kire ne se mene no on be ka kire me se mene na nhia kopem se obewo nti hono na aja mene no esa ko be se mienu ka ho anu na fe mbisa se reta nyemu gugu so o se da bi ana gugu so na ante ase
ade dia beto wanim onyim yi wate say yese mema bi kura gang rape nyina bam papa won ne te ne ba kura ne da still wasa ko gugu so ofa yarega oh say no de before say sa ayi ebe sinu na e friend say me tete sa asem no na ni hia wen ewo yamantem ho ayahwa hotel anasa ufie efie na no yire timu no ehwa na na ni abaya ni hia ya na yire kwen na watu kwan serious o mompa amoda so matrimonial bed papa be also matunioma empa no yire da so efia no yire tim o yire tukwan na de mpena ekofie ayarega ayisi mo fra reta mame na denti a one ne papa ene na busuafo wo mo so mo ntia se nkonko ye DNA no na so ju hu di abodien wo ne baba ne nyem wo di akoto nanim sa one ne nyem na wo se ye nkonko ye DNA ade enti na mo pimpini mo achi mo fra ne mfa ne nto so be bosome dodo sen ena wa call for DNA na mo twetwe mo I'm say about 2-3 months. 2-3 months. And so wo ya say when you 10 months and 7 months ni nyina na ahwe no. Na ma ne say. Na me money na wo fo no kan no. Na me money 300 cedis a month. Nti month bia na 300 ne de ekọ. Na ekọ. Di 3 months ni na wo ja ahwe. Du time a e omo ka say omo ma amayan kan asem no na me jaye. Pacho mo fa retanto so mame na yen kokodi nkomo na yen hwe dienti a wo twetwe no akra ne oba na be ma oya oba wato ni din yanyan to ne din ade dienti a yanyan to ne din se asem nsi ye no na me yese ebia nipa ikura ebia na wanye meba na me makoto ne din akire na yese enye oba na me ye ne den nte sa na te ya de agise me hu se nipa na meba ni ansana na mato ne din nti akra na efe ne sen akra ne de yanyan to ne din won to ne din nti wo ko time na wo di sika kwama no na afa ne sen o ayi papa na ankasa na omodi ne din bi to no so say for example Isabella na omodi eto omodi din be ne to no Isabella na de omodi Isabella de ano de o ma fa bibia nka ho nti se yekokoye DNA ni wia Isabella no still obepe ene se na ayabega Isabella na jise mi ankasa na me de me din beba okay wan kasa se me de din na ma no se wo de ayabega di Isabella ayarega ebia na manfa wan fa di ama no odo Oyerepa no hello Rita for good morning Pacha Pombo ko de Nyamiadom. Of our friend Maame Frimpomaa Lawson TV na pani bi a friend ayarega or the case bi abeto yenim se wonu wo fa se e friend Rita anyinsen na akire wotete nsem bi a na hwehwe na sonti eba no otimi se chinya ba won ese ye DNA or the micro station bi so ya friend mo case ni time so se ye de bekọ akwakoye DNA mo se mo ma mudi case ne ko empanifo nim ema social welfare for hye se munye DNA up till now wo bom a DNA no mo twetwe mo ho ena yesi ye bom punum na yetie asam no so mo chefa ewo mu nti be me na wo se ne sen yo midasi mem pese sa mi wa betra radio so nti Bishra FM for friend me mamuti asese radio su die me nko radio su sebe onu na akofa ne ba ana kire obeka kire me se na adwene ye no se akora no nya ne ba me hwas obeka we nya kire me akora no onhwe no enti mi dunu ba me panyini no be a me ye adwuma me dunu ba me panyini nim na me panyini ti wo no kan se mo ye nyina na me panyini ka kire se o ya man kwan so be DNA a onko no ye DNA no na mo kwa mo no kwa nko me fa me no fa onu so na busia ni bi nka ho na ye nko o je pene e nyina e sori kwanti de mu ya ne se nhira FM fo afra me asem kro ya ho ye manu hwe ne ba ye ya kwara no ye manu hwe no senzeze
me chere mu me ko ho on person e ko studio me say me ko studio me not ready for that Lawson FM actually 96.3 the buy obeti dai me dey no call dopsu Odium from dopsu omu chere say yen ko social welfare ye ko social welfare assembly ko down foricum office omu tie assembly na wie omu wana ti ase se osi akwara no nya ne ba so approve sa akwara no nya ne ba na onko ye DNA omu kire no ne onyo memom se obeye DNA no so onye kosi bra obeye DNA no dia o sa akwara no didi o so ohwe akwara no so mu trabo ma no se busumi bia onfa 620 cedi enko social welfare ho ne enko je that very September or the 300 in the coin as me ka say sabre besi enne busumi edudie on fan coin anytime me to wa ya san frame me say Lawson FM enti fence DNA no die obi ensi ne kwan se man nya DNA ne nya me na mbetum botom sika aye DNA na ma no na oba ne say ono nyem a friend saying social welfare for one say once our banner bone in the as I say enyo onwa as so prove say on by DNA if we are no so e mbe ko be before say enyo onwa they will take the matter up and go forward because akora no as akora no enya edin enya eja onko to akora no edin ansana busumi ewie ehia Mr. Theophilus hello Patrick Theophilus na okasai Aye. Wona Rita enotie no. Rita ka kire oda se wan kasa oba edem ene ne nanfofo ene na dada. Baby. Rita nyan kasa asam nkire o. Baby. All right, any asamu a ayarega e ka kire ya no pei ene se otete no ntem ho ene nam so a osusu se akwa ne nye ne ba no o se na edem ene ne deda. Akire ene edem ko fa ne nanfofo ebe afie wonu be wure pool no etu wonu ayari gai ebisa Rita ena Rita gitum se eye no kre edem ne da ena ne namfofo so aba be wure pool no unya ntesa asem we David nti mate ena afie de atoso mienu information kakra me nsa kan ekire se Rita wanye sound mind onye obi asabio na adwen eniema sisi so eye no kre kakra mi so sara me hunu uhu ne sen I said ya uka no me hunu sa me ba cho uhu ne sen said ya uka ya no sara me hunu okay ne sa woni Rita tie na adwen nya na se me de no toto sabi obi a ho a bitim tan bibia tichima kakra woni Rita tie na enfie sen ni Any that time 4 years. This 4 years ni nyina no na adwene wo from anase afei na adwene mu ha kakra aba ne so. There be sa na oti. Okay, na sa na adwene mu omre. Ani. Okay. O baby wa baby ana. So ba sa na oba ye ho dia minim. So ba sa na oba ye ho dia minim. But the unfortunate thing is that it looks like the mother has similar problem. Me ba cho similar problems say. Yeah, can fa akora no say as na adwene form kakra. Okay. Na say ne maame e wo bi na e me say a transfer e de akwa ne ba no so. Sir. Okay. One person so o sha Rita wanya mfie be say. Me sha obinya be 22. Na time o ka kire o say ayare da papa panimu 45 years aba be hia no obi a wonim se na adwo wo from na papa ya kwa hia no ne nyinse no mo report ni ma police Baby because that case we akwana adwo wo from papa na take advantage na was say come report ni ma police na police for here adwo because akwana is vulnerable na adwo wo from sabio e bia na wontimi ndwene kra e ma ne ho nti won de be ma kan ya no abode ti beginning ni nyina no was say come report ma police na nka emra e ye adwuma wo papa yi de wa ye ho be ma wo wa yiri o ti o de ho there be my
I become who say of age. And the say Bibi Saba, I didn't see the need say I was saying me call report to. Dream pass obi anadwo from what the circumstance ya kase oba edem kra ne da enka obi a wote nkyɛn a wɔsom woni natena 4 years de enka oba beda ne family wabɛyɛ busuani prekope na edem timi ne da esa kwasesa ne nanfefo emmo ne ba beda ne nyina wonka nkyerɛw aya ga so aka kyerɛ papa yi eja kasa na papa ne nte wonka o se waka kyerɛ no eja tio aya ga say Rita so wakasa asem na kyerɛ sɛ oba ne da ne na hofo nso be rape no waka kyerɛ wo on kan kyerɛ mi papa ga na kasa kan waka kyerɛ even yakɔ social welfare no be ko kan sa asem we ema papa na kasa aka kyerɛ sɛ sa asem no de asi ya akyɛ enye ne nti sɛ wo no ko ka kyerɛ sɛ wanka kyerɛ no na kyerɛ sɛ enye no korɛ ti o ko kan no social welfare for ne say asem ne de si ya che say onu ne de sa asem no ko ho onu de sa asem no ko ho ti o de ko na wo ka kire ne say asem ne de si ya che ani ba se si so wo ka kire me say wonnim ho hwe aja ti o wo ka kire me say si say wonnim ho hwe say edem bu ni tugum me sa asem no mantinu mi fie ho aya outside se den kofo ka no outside this na me tie no mi sa me ba no sinya sa na akora nsusu wan ka no kra nkyerem se sanity na yare ka se mi minum ho a enu na ma me ka sa asem no ho say this is what I heard nesa se wan kasa na wo ye edem papa no wo akra what is asem we ya how much more ayare gana wo no ye de ba be hye no na wo hwe obi ba wo ba kra se bi obi hwe na wo mo bre na be ka ko hwe obi ba me sabe so we be ma na otutu pa kwa we be ma na otutu pa similar things happen me e dia to me pay but fortunately I was able to prove say eyemia enti the ewo nyina ni say ayare kan prove say akwa no nyane ba na ja say wan so kwa no obi kwakwa dai na akwa no fa na asem nko me mrati brem e bit to me pay and I prove it ehun say akwa no nyame ba so asem di na asem ko ayare da ko na so so how mu a you should just go and do the DNA and prove it and DNA no so afro ma mo se mo ma mo be se mo begu mo ho ani mo ase na sabiu mame ipache wo eme a o tie fiape efia didi efia so ya no betra veranda so na u fere na veranda se no he kwan ayare ga beba ayare ga se no ti wonyina ni ayare ga issue so ya uni ti dem a na ko veranda so time hen so na ko trawo sabra oni akora no yo sa ni mo nyina no ye wo he enti sa se ma ba na sakora se eye onu a ya bo kora na bona no se eye onu a onu so be prove se enye onu a enye mi na mi be yi mi sika akoye die na ama no se eye onu a na se enye onu ajetie die na ayare da paso ye no ene ono ne bokọ adu se abusua no musimu megu mabusua ni mu ase eti die ne kwa no munye enu ti no odi case na ba ha no madam mamin se ayare ga boa we nko social welfare oforikrom na mo ko bisa 96. Uko bisa wo mu me ma no kwan so onko ye die nelu ansa na o tebri mi ndi mi akọ Insira FM me ma no kwan Paul me ma no kwan se onko ye die nelu ansa na o tebri mi ndi mi akọ FM saying Insira FM from there ye call social welfare ye say onko ye die ne obi ansi no kwan da be no ye ready say ye ko akoye die ni na yanko bisa say da be no ye ready anti aja 96.3 ti o ma ya le ganya no obi say question bisa na ma mi no nya no the anti a wo so the baby a mo so mo mba ne ye baby a ayare ga me say da be na wo ye ready say wo ko fence say wo ko ye die ni ya ye ndi o chanko ayare ga da be na wo ka say manyeska yanko die ni na si yanko social welfare law mu ma kwan say yanko ye ba na mum no
baby a me ka say baby almost say o metumi aboa ya mayaye no ho na wo so wonko no madam if I tell me pese I will look root obi eduma na me enti misrawo Mati ofatio me pa 20 DNA no dabe na mode ababawa no reta ene ne ba ne beba na ye nyina ya hwa take sample na kwakwa DNA no dabe na mo pese ye ba ye pani ne ya akura na se china ochina de meko na otwida eti ene retimi aba ukuada yen Wednesday Martin nyame aduma ukuada ye be hwe manima yarega kwane kopɛ usika anti mano pe sika no aya me ba nya betima mame kwane kopɛ usika sabusia kwa akopɛ na bra be ye DNA say DNA wey me ma blueprint DNA organization enye nchew because wonu akwa mako dia so tete so aba eti kopɛ usika na ukuada se du ukuada no anfa sika na ama me ya nye DNA na ye be report wa ma police ye be show mo ahwa akra ne te say wo be boaboa sika no e dia ba be ye DNA no why nti afa yariga dia maka no ofati me da se ma me fa wusi na call bi ene na ma kire nti wo se ne san me se kopɛ sika na fa bra be ye DNA ukuada ene ye juada wo chene bena ukuo ye show anim na do sika be ye DNA no mitio yo mate all right ti se wan kasa no akwa di umako na ususu se akra ne nya oba ye be ye DNA ni prove say akra ne nya oba eho ena sika bi a wutua ye no ye be hye papa no na omotua wa de ama wo okay obeje yo mayende mi bisa obeje so ya me bade a ere na menje dabi me ka DNA sika no se wutua ne ye DNA ni wie na akra ne nya oba obeje usika ona se enye nduru ho dabi mi bisa me ba se ye hyehye koduru ho ona se akra ne nya oba obeje usika se onye me bade a afi na ye behu se me dwene ho na me hwese meji anase menje nti kokko dwene ho because ni nyina ye beduru ho ne duro na unim na ba ye se ene ye die ne yanya me ba magim sika ho na me so de me so me dwene ho no me so me ka akere ho akwa ne nam na oye vulnerable na dwen wa hu se na dwene sisi so usima kwa akwafa no wo fa no so so wa wo yire efia no yire tim wo fa yarga you owe your wife an apology o yire dey so papa ne jopa o ano dey mapa na chakura na upata no mapana chapa mufri efri bolga ono yire nyina na to nantwie ukọ master bass ho no akọji nantwie kese na chacha ebo na chi boyi na nka ade acho yire no de atwa nanum waye ne bone dinyame aduma okuada ye betwen na ye DNA no why pacho okay mali di ampacho bremo sa umpo aban sa kan ayarga wankasa na wope sa de so awedie eye wankasa so ahu akwada no senke bia na dwen mu da ho oye okay ene bia wakwa akose de pe ena akwa akofa de a ene ne ate ase na wa wonim se akwada no enya de a na dwene eye kese na oyiri ni ho nyese bi kura wonsusu ni yire wo yire wo ho yire tu kwan na wahwe nyame ani wow ya ka asem bi mpanimfo ka asem bi wo se medi ene mane ene nam so on se wan kwo ho a enka asem mo se yemfa wo ho eti ayariga po won akwada no menko a me dia enka me mesre se won fa akwala no onya DNA no hwa so nhwa akwada no tie se se afa ne yade no koma edem anase yade no koma hwan fa upe na ukọ ho eni nti fa eyawodia na eka bi ebebe akire bia no wato aso ahwe esasa wo hwe no kura nyanya mu se de osi ka na onya akoda na awope so ahunu eni nti ayarga wupe na ukọ ho ya yemfa nya adesuade abaya no wona dwen mu nya yi nti mitimi nka bebre emfa oba wo jejai no ho sa so ahunu ba wote mantemu bi na emema titiru uhunu obi okra wo hunu oba sebi oba na ejonso kra na ne ho asore no okwa akopa adi yemfa ensrimi o enti yemfa nya adesuade ne yemfa hunu na yenya sa medi no eno ne mane enenam medase apefo saying e fa me mata and that no pay die boko meti ahonjo me papa fie
ɛna ɔde abɛtena hɔ maame mmienu na me papa wale ye baako firi dabai baako so firi sokobai na ɔde abɛtena hɔ yɛde abɛtena no yɛne obiara ni ase nyina yɛte kama nti be 2 years ni nso me yesto me bra no so nso yɛ ba ti me store na chi no ne yiri wi ekɔ 2 years me de me na mo kɔ osuo me ba me de bidie gu hɔ no ya me kyekere me hwɛ na yɛyi me bidie na gu baabi na o mu lay foundation wɔ hɔ na me se o de ho ani na me kɔ akyire hɔ me kɔ na me blat hɔ ayɛ frɛ no wɔ kyerɛ no na wɔte hɔ na me se ade wo yɛ de wa wo se me be sidan na ma de da me yiri wɔ na me se senti ena wa mama ne ba bia me medidi no wo be yi niema me bidie na gu wa mama ne na o yɛ frɛ wo se me nka nkyerɛ wo sika bɛ na wo de ti me nka nkyerɛ so me bɛ na me se ne me mpene ma wo nyɛ da kyerɛ sɛ efie ne nyina ayɛ papa ne de ama yɛ nti wo le mu ho na me so me le mu ho nti me mpene e ma wo nyɛ nti ne bufu pa me ka se na me bra pani ono yɛ pani sen no e wo ho ena wo se nya abotre ne nhwe asɛm ne nka da bi me bra ibu ofu saa wo ne menya asɛm ketwa imi ni sika me wo de na me si bi ni hwia me wo nkwa ti yɛsɛm ne yɛ akasa kasa nsa wo si ne yɛnkyɛ fie no me so nya me nkwa ne fie me ma yaka 5 wo no so aka baako ne wo fa asefo afo si yɛnkyɛ fie na blase me nkasa me bra pani kasa me nkasa na we yɛ asɛm na ba yɛ hwɛ ne nka wo so oni ani asɛm bi aka o si na me so se me mpene nti akasa kasa ɛhɔ a me hu ya no se wa freelance fo na lance fo ne bae nti mo bae no ɛno mbeti wo no anu asɛm mo tie me so mani asɛm nti bra baako ɛna wo se sister wofa asɛm na unu aba na ka no ɛyɛ no korɛ kyerɛ sɛ yɛ no ne nam wo fie beble wo ɛdan beble wo sika so ba ha de unu am dia enti bibia ni a wo sɛ ɔyɛ de wo frɛ wo motena sese bia wo so yɛ no kwa wasi fie ama no ɛwɔ konkroma ase enti bia sese me yire busuafo se minsi memfa me yire menya yie no nti na wo unu am tena seka na wo wia bia waka sɛ ɛne ya bia wo chi ya no pɛsɛ me yɛ wanwulum ɛdeda wo kuma wo menka hwe na wanka ankyerɛ me de ne me so mempene fise fie nya wo nkwa wo dia ɛyɛ akasa pa wo mu kasa wonya wo se da bi na wakɔtwe tape kɛse bi aba na wo no a be che fie no wamfrɛ obi a wo ne me o che fie no ya che wo na mbra pani ka se bia na yiri na wu no ya na ode yɛ santimi nyai na me se mate fie ode obi a tene ba bi kama enti ba busumi ni ɛna wakɔfa na wo fa ase baako asa abɛkyerɛ ne sɛ ɛhye ni fie no wakyɛ enti ɛhye ni ana wakyerɛ no enti ese so wakyɛ fie ne dia ma asimam de ba yɛ nyina ne sɛ ne baba akoso te yɛ side na wakyɛ no ɛna me so me nua a wodi machi ono so te ono ne side ho nti de me pɛ ne sɛ wo ma Frank nkɔ poku die nim na poku so mla efa na wo so wakyɛ ne de wo so wakyɛ ye wakyɛ de bia ye gitum ye ne asɛm bia nti o ma ne ba no emla poku ho ho ye ne fa na me so me nua no machi ba no so mla Frank ho nti mpacho asemu ya na mdeba ma mo se o papa fie me pacho ne ba no so se me ne ati ne ba ne mi yin ne ba ne se me giga me ka me di agro odana ne papa de ama no ho a obegugu megu ho ne ba ne kansa ne ba no Frank nti Frank na se obegugu wegu ho so papa e ya ade nya na wo ho wo chefi ne nyina na wo ho nti ho no unu se ho no ya bedi ye di nti enu nti ma me de bae wo de bae se onye den sa kesi so ma me de bae se ne papa chefi ne dia onko babia machiri ba no poku ne tie no ho ye ne papa le nese papa no wono na nkasa achefie no no ne fa no wan fa ne ba nkɔ tena ho ene wama me ba oma ne ba na ba betena wo fa ye fa ho o papa ne kyɛ ye no na ne ba ne te ho dada no ɔte mo fa ne mu na me so machiri ba no so te on side ho dada nti senka o kyɛ ye no na wo senka oyi ne ba no ɛkɔ ne fam na nka wo achiri ba ne ba mo fam sa na wo pa akyere sa na me pa akyere how many rooms if you the doors bezen bedroom bear 20 bear 20 rooms ena wo papa ma maka asase so mo yesen sese yaka 6 wono ena yesu yaka 5 nti mo ache ne sensen wono na ade ahia atum se wono ye che ne pe nti me bra pani de o ka se da bi nka buronyen ye beba ne yahwe asemaka e kopin se na no busumi asa akofo no ano wo fa ase na se ade o wotim ne de koda yim asa akofo ne wo fa ase abase efie no wache ne wo fa ase na se ni nua baba ni nua baba o be kire ne se fie no ni nua ba no so ka abusua no ono so ka mo okay ono ne side no mo yesen ni e dos me se me ma me kura wo be tem so 5 o isi aka 5 eno so mu nyina ewu aka baako aka ono nko a na se de awu ni ebiba
eno akofo ma ba be gu fie wo fa asefo no okay so me papa che da no di ka che ma obi anya bi enti me nuama atim okay yes obi a woni de na ba ne san na be ma waware na ne yire wu a efie wonom na wo ba be si den e de adeda ne yire o be si wan room wasi so enti me am se me mpena o si wan room na deda na se osie no wo osie adeda no wo o deda ne yire no wo wan room ni mu okay dientia me de minim Some ya asante fo. So oba na busuafo se won na enya yie no. Na ye kase ye yi a se enye dan mu na ye si dededa se bi efunu. Nti dienti na oso osi dan de adeda no. Osi na me nka de am ya se wo fra nuafo no kra ka kire ya. Wan kan kire obi ya. Ya se wo le foundation no. Na me mkoto se na me se ha na me di ha. Wo ba chi me ma ho. Na ade nti na wo ba be fa ha wo se an. Man kan kire wo ye hwan nti oni mi yi pa ma eye ntokọ na nya asem keto na me bla pani so ho e no ka se ye ntwa so no ne ye na tifie ho a na ye no si fie ama konkroma so na oba ne ti ba wa ye sport wa ahojo nti ho na no obeton ade ana se mumu fie na nkasa de ahojo na wo nti oba ne e wo konkroma ase oba be ye adwuma anwumre no akwa ho na obra nkwa ye edan no wo efie na oba ne timu no an da no wo fie ho se mo kwa hodwo mo hu fie abudo sai be fa wo de sport uko ka wo se nka papa e ton fie no e na ona amana ntom se papa ton fie na e na nka fie ni ho sese ya ka me kom kurom sokobai wan ton no de wo nga be kwen nga be go kurom a se Maame Firi sokobai nti nga be go kurom sokobai wan ton ni fie da ye nyina ye dia ne de me mpene ye nyina ye dia ante ata fie what na wadi say matena wo be 40 years ona se ya wo no me ni eteda bai papa de yetena da baye nti akire no no ma ye nyina ebetena ahodwo ho na mbe wo ba mena nya 30 ccs wow obra your friend saying ochire mo friend Mr. ochire ma me na ye nkonkore se wo problem an se oma ono ne ba no etu fi wule mu enko ono ne fa na wo nua ba ma poku no emra wo so fa ho oh okay enfa bayintum that's a nature no crowd and kenya problem oche ye 5 ccs yesi ne impression oh okay okay o papa ye will wanye ono na che say we dan ni o ma na wo fa ase miensa se me bra no on na ji hu sikadie ti mi sister kwa ase se ban ye ya mfre no eno so on na ji hu sikadie on fa me te say ni afo se mo side no mo ye 5 eno ono so ye 1 na 5 no adena wankasa wa form anka ho ama na namba cho oso obeba mo friend nto ahoma ne so mame na maami ya beka na sem ne echina de ote ya ante de otie ne ne no na onkyere ne die mu na ochina wamra na de maami kan wontimi yankwankwohwe na wanyama asumdwe emra eti ene maami ya beka na sem e won framam ya ama papa ya kwanya ama na anka ne de na se ene de otie ya ante na so de kwa wo hunu mu kire iti na mo fa papa ne nto so na maame na ka ne no kakra bi o wo ka ne ne won kire mu wo wi a wo kyena no ye besi nkwanwa na ya tena se e de ye ato ye je say problem no enye dan ne che na emom eye baabi a weete ene baabi a weete eno nko a nti aso ya atum so ma ne ba ne nko ne lem dan ne da so no ne da so ne sport won ene da ho wasan ye aduane ka sport no ho oh okay sport ne wo fire kire onyina ko saa ena so ye den wo ho ede sport ni din is la dia ben dia ben rooftop ede la sasa rooftop ena zanya zam kito e wo kwa ho pa o red caps cheze moye ladies night nyina wo ho ma wo sa salon bi so eno so ye odia ne wo fa ase dia ena lo Tokyo ne na ne wo fa ase bi na team na wan kasa so ye den wo ho me ye store ne beba okay me store ni on so ton den provisions we provisions ho na sa mo papa waje mo japade pa wa mo mabro wo papa nye kwahwini pani na ya de se watimidi we ye jamo na edan ne chamfa manso bi ama na we watamfa we mu we ntunko ha na wankasa wonua na wo so prese ontumra momo from ho no wogitum so betu abade wogitum de otum wo obra ne side one how many rooms obra ne de no single room na de manaso de ne ehimbe 3 ene ze ne ni tube ye de se edan emafie enanam nti so ma mimi wo bia me badia nti ne papa so man ne de ne papa so wo bia ono so ne de okay
Matias epa dina na monfa ne ntoso na ene no wanyina no nyame ya adoma wo kina se mo ne record bi nso wo ho a momra na yemmo na obi ahu se ya frɛ papa no ene na kasa ansa ne ye story na nkwankwa se ye tie fa ajafa enti se record ne wo ho a ye fa ntum na ye ntie de wo ka na ye ne nhia wunua mo aka wen ebra pani won kan na Mrs. Penny so netie na de no o amabi okodwom asa won kwa na waje agina mu kontokoi ya kan wo se mem family na wo se nka enipa num na won kwa na was original ya nka se bia won kwa na wo pere men kwa na wo sa asem na ba sa ye de ye se yenua no no tie ne ntwema nso se ko 2 years obi anka ho hwe ekopim se ne ba ne me ye sa no anti 2 years ni na wache efie ni mu no okay odede na ache was ode you know ne baby ode da na yire no nti ekosa wasi blog afa ho won sim fa ho se afi na nyame bo na se ye che wiye dia mo behwe wiye a na afi ya chem ye de blog atum na obi afa ne fa yeguso aye twen ne recording wo ho na producers so for free cent roll-ons abusia me pa cho yempe free cent roll-ons ni bi emfantwi ye motoam na emwa akwanuasa bebre so me pa cho pese ufiti krotia na yete wonka e wo fie ma AFR no ene bebwa e block sweat ene cent bia anti se won panyenya cent 50 cent ni ade ade AFR no eno ena ebwa cosmetic shop bia wa Ghana ha no wonsa ebeka bi ana frame 0544726882 now when the AFR penifo entwetwe enkomo blueprint DNA organization DNA fo ne se bra akinye bi enaba anaso peso ye DNA editu kwan wodi obi etu kwan se baba ye DNA wo Ghana ene amanone a wo de afre numbers no esanse wo mu wo enkwabata ne bi e wo outside Ghana ofo wo mu a wo beboa ateki samples no aye ne kama yopo ya akinye bia emma ho blueprint number no e 0547113957 Lawson Eba Center the Virgin Doctor Sebra na enromi ensa no ahodia ewomo no enye asem ketua Lawson Eba mixture eye general well being ena fe Lawson delay man capsules no eno so ebo adwuma de he na ebo yi odi bibia tuma ebo ntimpacho mame nkonko tie mra na okay abusia mpacho ma yentie ensem a ne bra na nkasa e ka kire enyum na ebo wa enti Lawson Eba Center the Virgin Doctor wasibra Lawson Eba mixture Lawson delay man capsules eno boa emema eduma kagina mu ema be ma gina ne nan so brane ebo adwuma se be ma mu na fe Lawson law care mixture no eno so aboa enamu ensan yade entena se ema na ensan yade no enku me pa cho etimi kurampo ma be ma efon ketekete no oba nso asan so atwa wawo ba bi eto aduro bia no won sabe ka Lawson enupani bi ana frame 0248619999 Victory garlic mixture eyenkunimudie victory me pa cho wunya sa garlic aduro bi enomo a eboa ebiebie entini ni mu ema moja edi efrusane na fe wani so echini wo ye adwuma kakra bi a wabre appetite na ateko wunya victory garlic mixture ebeboa papa emofra enya mfinhye dumienu ennom apemfo ene abatan a ema enkranofo monka ho for 0242545633 na wone enkasa Dilo fashion wo pe eniama pa ye home appliances efi US UK Dubai China anase Turkey Dilo fashion wono eneboa wo offices ahodo say ye wardrobe dressing mirrors office chairs any tables nyina no onsa ebeka bi e wo Dilo fashion na wall clocks any curtain bars nyina no ebi e wo honom na mepa chope cosmetics dia for any chiremu e wo dunkwa ofen I am free wo sell coupon japa twifopra so chichiware wo kwa ni nyina no ebi e wo honom for Dilo e wo 0208773588 na woni no nkasa mba cho aye ready a bo mamie na yentie de ne braneka yechimepla sa nga opachina ene minya fa yamyeni because we da to prepare ko we da sebeche ko chanya mbu anka obetimi aba ha oni bajo ni nyina hello my chief is oto le akabengeni madabra na de ade na sabi mpele so bajo mu mutimi ba
You better have a fifty and I'll be catching us. Actually, I hope I have doors also with bar, but time over here, not about time, so the time see you move. And you feel better, baby. Me, alright abusua de na me petia no se ne bra na je atum se nyankopon adom a wo kina wabeba na yatena se aka sem no ti se wo yase mansan ya wo fasefo ni ade enti se wo papa ache de wo chefa ama wo side e na wo ba edi ade nti yentwen no na nyame adom wo kina wo mra na yenti mfi no nti mata wo kina no wo bra so wobeba nti wo ba na yahwe ba bia ye den sem no beto why ne ba no so yato nsa afre no de otrete wo se wo so be de be we no mame o se se me gigine wo da no ho a obobubu megu okay matinti ye hwe emani mubu ne sewa se ne sewa no ye hwe mani mubu ne sewa ngu ho why matinti abusua de akwa ya no nyame ya adom a wo kina mama faith homeopathic clinic entena se na ye nkonkodi nkomo elda mpacho bremu mame Maame Frimpomaa me dase na o se do opama tale ma wo de say o techiman we say ma money de medini din ate yeah hey o ni ma de pamo pa nye easy ese bra bi obi pama tale bi ma me e hye me asam hye boto that's an enye o techiman wa ya de e free sabre no kura no ma nya ene da me ma na pambia bro o hye picture ne keke kura atare a wa pama ma no o ya de ya hotel ani ne hotel yeah we designer we say hotel ani we designer tailor nti ene no omo nya de na from tailors bo Maame Frimpomaa asama abeda dwaso aye kan maame a oba ha sese mata na asam ne de no kure ne mu da ho sene all kan te saade a ne nua Mr. Ochire ba ye behwe kwan ye befa so a de asomdwe bebrɛ na de ha adwen ne sɛ agya na ɔwɔ mu no ɔno aheda achaade ne de ama ne mma samuntram de enko a na aba akodu ba bi sɛ asɛm de hye betum mo a mo nyina mo ye abusua ba ko mo ye agyama ana mo nyina mo te mo papa na asi dan no de ama mo on sɛ ne ma ɛte sa ne ba na de ntitimu ba a enye ne kwa so no eno de me fam de enka metufo sɛ saa na motuo no mmoa na emu sɛ bɛ ya menteme ho ase bɛba de ene mo de tum na de asomdwe bɛba no mum ye me de ba kono na ba kono abrante ba kono sɛ ayarega ei ewiase on yɛse kraman se obɛka wɔde ne widie ene tua kraman keka ne widie na ayarega se Maame Frimpomaa abusa ne sɛ na abaya na ohia no no okokofa no no asesi ya abaya ya wei ɛde no hu wɔ ne ho obusa ne sasɛm ɔntimi anya no ɔsɛ sɛ ɔyɛ ɔba ɔyɛ ɔba mmemme bi kura adwene bi a ɛnyɛ saa adwene wei no sɛ wode nam a ɛma wa nkasa wo ho kyerɛw sɛ ɔyɛ ɔba nti womfie ɛyɛ 45 obi akwada wɔne ne te a na adwene mu ɔmmerɛ ɔno ne mfie ɛyɛ 22 wosema akosia na ka kyerɛ akwada no ama akwada no manya akwada no de na kwayɛ de mepe nyinsa aba afa de ya de ama wa afa na wasesai opedie ne anya den na emom yɛn kasa nkyerɛ mɛma bi no mu a ɔmo ɛma wɔn ho kwan na wɔn tena se no ɛnyɛ wɔnyira tu kwan oni hɔ eni nahe ɔntumi ntena se sa wo yɛ bɛma na okura sa suban no a ɛha bebre na ɔpɛma ho sese ayarega wote scared kɔ yɛ die ne kura woni bi woni sika ne bi na ɔse Maame Frimpomaa yɛ ne dai bua no na ɔnkɔ yɛ die ne ɔnkɔ pɛbo se na wasoma no mi fi ayarega wasoma no ewiase nipa pɛ ha wo ma yɛ hododo na de abede ka de awie ne sɛ yɛn kasa nkyerɛ ebinom nso a sɛbe ɔmo nwene wɔn ho akwada yi wɔn nwene ne ho wotu obi nkyɛn na wotu obi nkyɛn a sɛ ɔhwɛ ho yie na wosia bɛrima biara na sɛ wobɛdi n'akyi a ama nipa a wote ne nkyɛn nso sɛ yɛ no korɛ sɛ de ɔmo kan a ɔno nso so ne ba ɛne wo da ɛne ne kyɛ sɛ nyɛ suba papa na akora no nso okura ofie hɔ no na mmom die ne ndeɛ yɛyɛ a yɛbɛtumi ahunu no kora a ɛwɔ asɛm mu no mu na aboa